Nana Akosua Bruwa to the court one Nana Monsiedo. A breast son yesa busua emma atena konwa wo Dompoase. Ene Nana Kitikyie Apenteng edene tumpem eboam ye Nana ekwane kura ase. Yede ne nkata che na kwawie yo eno nti na emma abusua ene atena konwa nyina ede na ase emma mpanifo adehye. Titire ne ani ntie fira chichiri benche ye eba ede wani onyam beta achiri. Abusua yense yesie ne kagya ni aseda o eno nti wa hoɔden ade bɛboa ye unim de usika ene mposa butwa akwan baaye abusua ni emma atena konwa se woda se na mmom nam na akwato su konkro bi esebinom fi se wacheche won ho werɛ eno Akosua Bruwa wadi kan aduomo na wachiri ye mmom emmai se owo to ade a obi antobi ne danse boa odi obi abekɔ kyerɛ se ba ma owo amfana ni ato obefa ni papa ente se de kɔye eno na me ehu sampa ni papa ncha saase so anka no Bruwa ade ankɔtɔ na nanom nse do sɛn eno nti wase wade na ase de ma obi a mo amoba ye bɛboa ye bia no wantumi ama wafiafie eno nti sa wote nkra ya na ye na ase kofi amoja nsame ba ya abusua emma Dompoase na konwa Nana Kitikyie Apenteng ene semensemo epiao Somebody and mobile making actually a fair yeura. Dompoase, Nana Dompoase, a coffo, what Nasia, now continue the Bushia Comana Quaba. Now in the Fiamani, Jahanyati Sabre Mamobon sang in a montre. Now, ye Apamare and Neamani, Indians. Mobia and train. Esamo akora bia bedi menche ohu ni maame akora ne de wo ya tiwa oba no tom no doso o abehwehwe fanako Before Adam, I'm sure Nana Kitikyie Apenteng, Dompoase so other man and Shan, Adama, the Shan of Wakaba, Adama, Papa of Kancham, Adama, Church Amateur, Akaba, Adama. Abatire babwachi. Abatire babwachi. Mopia.
Adama, Nana Bruwa, Nana Akosua Bruwa, and Cherry no calling Cratchy. And Mino Kinkan and Akosua, Sabi Edmund Dottinson. Now don't pass the old winter, and they don't pass mine, but never tie. Which one actually, Yaman Dottinson, Adama, then we have a call on the end. After the whole Bolivian, now, you didn't near Adama Akosua Bruwa, never continue. But it's my dear now, Adama had a challenge, and I'm one who could with the other. On his arm, now, Papa. Mamma, Adama. Anamrakuaya. Atibra, your Badanio, your best, your bando, Omiki Akufra, Atibra, your Badanio, your best, your bando, Omiki Akufra, you are who are so that's a brew, the Masia Suna Sabri, Yananum, Amamre, Amani, Madame Brew, Yura Ashiame, Abusia Achiame, that's level. Classmate for Ayane Yura. Aya akosi ajare ene ni abema aya Japan we school no yemfa ma omo no mo fante omo maame ekaso ebi maje enonti badas show TV atu ebechia Chairman P Libya of Atasabe what's Nana Akosua Abia dia ebechia nananom atina kwanya sabe sasa ena echia no saso de atoaso a ezongo Zongo community, Zongo Fwa, Omo Dompoase, Omo Soke Common Sassy, Yana Conti, and Yana Dompoase, and the Atlonco Danina, when there are 200 cities, Abapimianu, Zongo community, Dompoase, MC and Famamo. Show Nana Utia in person and I was on Pim
Kitikyie Apenteng. Why if for so far me? So for change, you and Mombachi, 200 Ghana cedis. Why in a Jeffati Waplewa Eka SUB? Sabre, Nana Akosua. Aya, Yamami, Nana, Aya, Susanna, Aya, Tafred, Nana Bruwa, Neba, Aya, Bonsra, Neba Papusia, Ejinaha. Now, opening Cascabi, or Casavia, Madana, now Mohono, 20 Mamma Nasu, now Assi, the Archibald, Nana Machiami, Madame. Adeshe Madauro ma pripiri monfa mason ti atiame kakra. Kurura adeshe Madauro ma meguta mona nkura motedio Madauro ma. Mbenyi na kase anu wetru pe nesi na namotenten. Afra na anu masakra pa na takra bu ebujin. Sansen kusem ko odu ase no kwa atrema. Odoma kuma ba de borbor ba re okosoro no ba asase no oku no bonkwa. Babu kisibiri na maba pensem dia ku aberwati abuwa nananom awoya ai penni so banso bre biara awadu na awafura kuntuguru ne kwabin na wada okete afura ne tentim di adehye konse dom penni ma dabrifa awo penni ma dabrifa sabe nananom akasi atutu urutu atutu brempon sakrabua kantenchi krenchi enamo de dom abe Dompoase man se dom ana haya basa se basa rafa nyibru na mfichi ni kuruchi aye suru menya eniti da ka te fo wangara fo yibe fu amoba yinchi amede mamu nyina ne se chiri mo se ma o sam do ken ka salama ti do se fu midinga kasade ochiame ado biri entwi gbasi akon ekuyapim kuruchi achiame hene eneme nananom Madauro mbayini si miku bi na manka bede na edese wona ba akwasa nkafa na wadi ahwe okorafo ba waye bafam wa to pesa na wusi wase yo befo na wonu ma to pegusin wase a na wa mumu a na waye bafam ma beto mbayini wa hede na Madauro ma yewo abrewa sikasaso ena yakwa ha nesarenti na se minsuru nkadia ni okọ bompata kopata mpata kasi kodu nkransa jaya sem na okodu techiman no da no se tedia tahina sabai na ye ba wudia na ne reka na se ye ma abrewati anammenyi sede nesarenti se na ye opeyini kodu bei a ofen opeyini bonsra en akura bonsra yi Oti anamon de Dompoase o ahene ko do kontin di meyinsem akura ni fufu sangreti tentin do de dombe yankwan no ma dance anya onwo amfeni udi sika to brada nananom ya ma mo fi dance since de simoso ekudonto ya na presi sene ne yire da ho na wore no musikasa o temi hwem panyine en nkokora amerwati asakwa nesarenti obaya okuta nenteduasa eye kan de tisika na dwete no mako du kan de tisika opipidu osemunye na onyino do a monfa bi entutu mo nkoma owie na obriye okuta nesrada eye pentu abien osanso okuta na abrofo nsa eno so enaka abien nia ode mampanyine Wose mpanyine sori a wonfa bi muru bogisim na wonfa nko onunum wowie pepepe na abusia a ka wonso beja na akura wose wonga nka be kura na de se wodi kokuru beti akwakire wa asese oyo befo na asasa bonsam konfo ho yiwe dia enyo no no ye na asamore ka na se wonso wo baaya wotimi nhwe abusia ane na nanoma eba no sakwa wotu buguta wonsam sika no 2000 sika nyinara wakaboma na edese ne awabo tatiman akofa bonbon kotoku ba ho na owangra ni antimi anso no samra na ni mana kwa abade ade yi tenta ba ho eyi sika pore mpim ediasa 30 million tananum ebusia ya yare no wapra eda sa yo ya se nya
Yenia or Casay, Yura, or Tico so. So took Quaya, or no, or Bonnie Chidom, about the Monane, or no one knew of a nimpo, and then first, somewhat a Casama radio. Yananama Quampo. The wafer senso and you san samanania that is a sen papa. Sabre Santi be October. Ayania Jana no continue. Our tear you pass on. I can't you with a home. Okofu Kwabra so home. The whole can never feel. I know. And I did her. What a Santi Sanso. Ana kusamai meka senka se yana na kwa pensa wodiri ha nanso ibiti wantimi ama otu aye kontihere so amra nana yakwa ponko ande ba panifu no se omomra na omomesi na namu ti kosa kontihere one aye na de hye eno mo so etwa ohene yebe aswa omo ebe bichaya Nana Akosua na yire eswa omo so etwai Sabre TV ato ebabachia yenu bi bia ato sante ebachia yo eja resort for febie eye na chamra wase won na yire ene ayase akwame apani Nana Kwatima omo se omo ba ye omo kro omo sem sika opepimienu 200 Ghana cedis Monyente eka esubi abubonsa for asofa mie akochirebu Dompoasebu the family untina meka say wa unaku prepo eye akwasi Alex wasi untina ofri Israel on ebeja mo ami akata ya prewa etukura akwasi Alex say woni ni bia no mo amopaye opepe no mako etu wasi odebepo e ma wote akata abrewa etukura yede kata abrewa chi San TV ato eba eye Nana Kwasi anka aya tutuhere of Abra traditional area central region Sabre Nana Abedriha tutuhere Abedriha batotante yes lekete yansabadia kete wahene eba tutuhere Sabre Nana Abedriha Nana Akosua Kitikyie Apenteng for asofa mie ofanta chama pinia ofanta ose 400 Ghana cedis monyente eka asubi Nana Akosua ana tutuhere Abedriha Sabre Yakosudia aye Amas classmate for harmony aya Nana Bruwa me ba bonsra every school no aya Patrick Smith every school no almost so akeka almost ase aya 1994 omuta omo esika 2000 Ghana cedis aya 20 million Sir Patrick esu so Smith na make Patrick Smith esu so now no ni anu dia busia ofa ente ekasubi sana ora open the chairman son Nabusia na yere and the master So, Nana Akosua Kitikyie Apenteng when you was so very mekakai CSC asafo asote sa ena wo kura wa prewa omse omobaya obibimieno 200 Ghana cedis je na efate wa prewa eka asubi Mr. Wapon asiama ene de yile 100 Ghana cedis Reverend Samuel Mensan and the Yele, CSC Sofopani, 100 Ghana cedis. Yakabo Mono, Aya Opepe 9, 400 Ghana cedis. Sani America, Nana Akosua, continue, I will see Kusa, and Mono. Oba, one day Kusahima. Aha.
Omunyina na ka ho a o ma to sante echie aye sister Stella from na oni ni nuanom almost kuta 200 cities aye Redford oni nuanom mo fa ante kasobi sana ya mami ewresi ate ewresi na ya papa ya de nyina Mr. Nyame owale no awonya no ba bi kwa ne ma aye Mr. Kwame Nyame ni ni ba Kwame Nyame oni ni nuanom nyina almost akeka almost ase 200 cities sa aya Redford unu nuanom ni abusia ni nyina mo fate ekaso ebi so yedeti eka no papa Japan for aso famie anti Frisia sister free ye ene eja Redford said ye masewa wani ni nuanom sister Mage eda wo ma no 500 Ghana cedis mo nyente eka esobi
mfamanye nguwa engasa nyina ka yɛde asie ne ma abɔdiri ha yato sante akyia abra mo kyerɛ a ɛyɛ nana akyia mahene ɔkɔfo akyia mahene wa ha yi madama no na yɛtie no yɛsɛ mo ba ha dedi na yɛtie ɔkɔfo ɛkasa yɛsɛ mo ketefo mo tie somebody eba yi madama dola Kenya na Bruwa efi mo no na yɛn sisɛyɛ ɔkɔfo kamara bonsu madama odi ma kotere paa ɛnɛnɛ yewu de yewu kose ɛnkyɛ bebree akɔfo bɛdi akunya afi mo anie ɔba mo si eyi na ne ma yɛ hyɛ firi na ɔbɛhwɛ ɛtia ne ma apa hɔ no ɔda adɔte deɛ ɔhwɛ firi hɔ ankyɛ biara na Nana Bruwa so ɛde deɛ ɛkɔ so hɔ ɔfa aba no kɔntɛnyere ɔntɔntɔ ade bebree ɛsɛ bɛtua no ma ɛnɛnɛ yehu ni ɔkɔfo pia wɛtiɛ sɛ ɔbɛma mu sɛ ɔkɔfo ɔnoa ne baapani kote baapani Nana Bruwa afiri ɔn hyɛ biara madama ɔkɔfo di ma kotere ɛka sika yɛde yɛ yie no madama ɔkɔfo aboa paa ɔboa sika ɛmu oduro akyia to do sika na ɔkɔfo aboa madama ɛkɔ paa ne nyaba na ade nyinaa Nana Bruwa ayie no ɔsɛ akyia me ne mesimiwura maboa saa ɛmoa yi a na mabɛtena yi ase a na mesɔre akɔ daabi deɛ di kan no ɔno ne nana baako madama the sound body a friend of Bolon Balam Daniel. Hello. Nana continue, madama. You told me here. We are in here, madama. I am Mia Kasa and a chamere. When my bush penny, no, you for bush now, madame, no. Nana continue to be crowned in Solenco. Or you for bush no, any more fata, I have bush penny. And you have bush is a couple of 5 million. Nana going to be here. Now the first time going to be. Here we are, madama. Now don't pass him out. Mamma Sabi, with the pity. Nana Bruwa free. That man, you're classy, you're being classy. I'm not a fan of you. You're my eye. I can 20 million. And I continue Busiano and money in a Esimuso, the guy, a guy, a member of Faticano. But we are not here. And everywhere you buy penny, go to buy penny. A man and I'm not council. Or some in fear and fear baby. Sabi or check, we also do a free move. A man your cost, any day can cry. She is giant and a brewer quaya. A young coffee from on the trampoline. The Edicano, not a control so can channel bet you. Baby, I can acquire from a man and for you by a pama or you defend my medical dress with you. Or we are the Meduku, the man no bano. Then Toma, a poor and humanity, friends said, Nana off him, I'm a fiabo. A comfort to my this year, Yamba, and no. Said here, a champion making a or comfort master of the Swamano. Now go to Madama, Manuato, Madamasi. I go for you, dear, me a proper fair. Me a proper fair. Madamasi, baby. Nana Akosua Bruwa Nana Dompoase here asini kodia donte nana wona ofiri kumase amekomo wada meburu amekom ayawodia sana kwa amoyawodia sana sabi predia sa aye enkransa owofase ni mpon ononso ene hwehoma yewura santegene ne ba sana che kuromu so odia asebia yawodia
Asante Dompoase and I'll be Dompoase. No, I go for Robinson. And I continue. I got this and I was Chairman P. Ora mana continue to me. Sana mi wa na Dompoase here oda ma wotie go sutie me. Ka bon san wi anka Chairman P won bon san. O so na ble bo nyina no ne dia a sabi Chairman P o hwe no so. O se de wa yi o ti mba sabi akora onko ma me pa continue anim disuo. Chairman P ni na busua so mba ya oda orma. No mo tia echina ana sabi o di ne maame afisiada. Tell me, and pay for a count internal account. Oba, Oba, check up the 1 year. Obaya, 20 million, 20 good million, 20 million, Chamapi. Yeah, Eura, Adama, not passing in it, when you continue your mamma, some of fine Sam Kunya. Chamapi, make it him a dasi, dasi a buru, dasi a die. Dasi. Yetiene Dompoase asini abusia ya chi ani Dompoase sania eura ami asote ya no iframoko isramo osesana bai chi ani Dompoase ne pani Dompoase okofo ani pani sana tie aya antiaba sabre wacha posompo wacha posompo anoti watu anwa ni aba alaba ani ya ni anom sa obomra dira achi emaye ase ya ni akosi ajare woni Rashford ani ni afo ni nyina ani abusia 500 cedis o fante ekasubi sasuna aya kwabena ben ewura kwabena ben no mansia ose ono so ogina ho aya 100 cedis aya 1 million esi Rashford ane aya obafia ane ni anu nyina ade abusia no so ya fate akasubi madam era our and cry aya nana me man tabufo omo gina ho 200 cedis opepe bienu esi eye na so enko awusia ya fante akasibi sanso ena enchebia ena ye nua pofa ora ofoli asante wantimi amati na de tie ne se eye wa ante adenti awra ko ena ye nua baako eto no sa tonkra ema no aduti wase oreku atone nsa efre pofa se pofa we na ye na do and wase wase meba aduti oreku wase pofa se oreku na na konti pofa se okuta 1000 cedis pepe edu se na konti woni oreku ade abusia ni nyina ofante akasubi so enu anu nyina ejare woni aya Dompoase prison commander also abedri ha wato sante e baba chia na kontere ade abusia nyina so ejare
Commander Dompoase and Oguso Chiano, Commander Prisons, Yanana, and Oguso Chiano, continuity, and then may Audrey over Chiano, not continue, and then and somebody Pepper restaurant for a song a family. Until we are so when the baby call the ma, so no new amonina 200 Ghana cities. A baby, no, Monente a car SUV, or penny at your mind and a yellow 200 Ghana cities. Nana, what's here in person, Nana Matrankoya. Nana Akosua Kitikyie Apenteng for a song a family. Local Council of Churches, almost 500 Ghana cities. 1 year, Namofante Abrewa Eka SUV. Kaja to promo baby for a song a family. Please be Asafo. Omusa Sene Wakata Wabrewa Chia. Obukro Musa Sika 400 Ghana cities. Sajene Fati Waka SUV. Wow, Papa Wadianina, Usafo Penny, Revi Ofori Ata, Papa said 100 Ghana cities. Jen, the Fati Abrewa Eka SUV, Cat Kid Silent, Kofi a Champon, and then the year 50 Ghana cities. Jen, Baby, the Fati Eka SUV, Madame Matilda Owusu, and also 40 Ghana cities. Jetse Eka SUV. Nana Kitikyie Apenteng. Bafo, so for so family kakra. Eyo Dompoase asabeni na besi bibi a kire wi. Eyo Dompoase yewura. Kontempi na kwa mo so fem ka kire bi poma ba. Dompoase regent. No si bibi a kire wi. Apa akra, wabiri wa to fom no. Uma chame asoti wo Dompoase. E kai na no a na wonu na chisikasa akra onu ne papa yinu ene na nanom ya baba dru Dompoase si eba ya baba boa se de ewura kwante pin na pa mo so pim ka kire bi poma ba o se no no se ampa akra so mo okuta presudo ahodo aha enum bafo akra se o de tika so sanse bomni bomne weni mu na se dia ewura contempi na akwa mo so pem ka kire bi poma ba o se no no mo prena So somebody so sure, Papa was saying when you Sabe, Nana Akosua Bruwa, not Zampuya. No more, you're a better than I don't just say, you're pound, you're boy, you're now home on the cheek, and it's yourself, what was this here? I'm on what you baby.
Rashid Dompoase, Nana Akosua and a big boss, Alaji, Obaye. I say, honestly, so Obaya, Nana Akosua would tear Obaye. Alaji see 2,000 Ghana cities, 20 million. See, Nana Akosua so. Now, I was here, and you know, Alaji and Okotana, big boss, big man Alaji, the whole boss, Okotana Semame, sure. Ọmọdé na si wia na afei ayi ne ba na oti ayi mpa so for so family ashi enu abema o video eye ne kwa ben na oni amama ne nyina wa tobo monye nte e ka aha sabre santibi atoba ai yawo DC aha ni ba sa e ko and somebody ever ha. Nana Akosua Bruwa Kitikyie Apenteng. And you
Right Honorable Andrews Amwako Asiama, Second Deputy Speaker of Parliament. When they DC, Honorable Eric Wakukusi, Constituency Chairman, Chairman Adam, and the executive meeting now. Nana Omasi Omobaya, Omokwamose Sikano of the Bill, Bakubaku, and two. Honorable Santa was so and a payer no now course free and crime. And don't see what's in that chica crap. ɛhwɛ sɛ yɛabere watia yɛde ne bɛkɔ akɔhyɛ nananom nsa mabra amadwumadi yɛ akɔ so a deɛ kaa ne sɛ baabi a moyi taku sɛ mpoa dama ɛde firi yɛ no ɔtwa ne apɔ nyankopɔn ba sɛ yɛ no nkwa me ɔbɔ so ne asase no ɔrehwɛ so na wɔnhyira mo na wɔnhyira mo na wɔnhyira mo amen. Nana Akosua Bruwa to ne kɔtwa nananom nsie do ebreso yesa busua emma atena konwa wo Dompoase ene Nana Kitikyie Apenteng ede no tumpem eboam ye nana ekɔ ne kura ase yede ne nkatahye na kwawie yo eno nti na emma abusua ene atena konwa nyina ede na ase emma mpanifo adehye etitire ne ani ntie fira chichiri bencheye eba de wani onyam beta akiri abusua nsi asie ne kagye aseda o eno nti wa hoɔden ade bɛboa ye unim de usika ene mposa wutwa akwan baaye abusua ne emma atena konwa se wodase na mmom nam na akwato su konkro bi esebinom fi se wakyekye won ho werɛ Nana Akosua Bruwa wadi kan aduomo na wakiri ye mmom emmai se owo to ade a obi antobi ne danse boa odi obi abekɔ kyerɛ sɛ ba ma owo amfana ni ato obefa ni papa ente sɛ de kɔye ɛno na me ehu sampa ni papa ncha saase so anka no Bruwa ade ankoto na nanom nse do sɛn ɛno nti wase wode na ase de ma obi a mo a mo ba ye bɛboa ye bia no wantumi amma wafiafie ɛno nti sa wote nkra ya na ye na ase kofi amogya nsame ba ya abusua emma Dompoase atena konwa Nana Kitikyie Apenteng ene semensemo epiao